Adom TV. Na se de wonim Ghana month. Ka Ghana month nso Adom TV wonim de ti me de ma wo. Nti ene no tete mremu ho na ne kura wo ho de nanso dodo no bi wo ho wo mpa biduro. Na ye wo nuro enuan emra bi wo ho no mu a eboa wa pomodin mu pa. Ti ene ya ba Dr. Boamah ho ba biduro mu a obo no ho modene na ye na bedi nkoma hwe enuan ahodo bi a watwitwa agu ha no mu. Ye hwe ne yetime ye na de wo ha ye nyenya aha se nyenya wateda ye ba bedi ho asem dog ye mo akwaba ya bia bokodi yankopon adom da se papa pa Ghana mantinti ye mese ye ponchiri na enefu e bi ho no mu a onti nyenya kurada na onim de etumi ye wala homa ye ka nyenya ye se etimi diabetes papa ye de fie famwe yo ye ka se nyenya ti ni din no nyenya ase ne se yare nyenya enti ubia wonim abibidro anase dro aye na bibiri mu ha yen ya bibifo yen yare wa ye ta yare mu dodo no a ubehia saa nyenya bi okay die enti a ye frɛ no nyenya no esan se ye eka ebu be ka kire wo se yare nyenya yare ye mfa nya enti ye se yare yetimi free ni padua mu ti se yare be free wo ni padua mu na wonko emfa ne se pharmacy ba bi na wokoto aduro na mo bewura kwaye mu na se nwura mu na wakopɛ haban de a wobehia nyanya ibi na wo de asa wo ho yare we wo say tree de ya wobehia wo say diabetes a wobehia na ne ye focus on diabetes so bi tete o diabetes ho no pese etu ase kura ya na binom susu se diabetes ni adura ye di kan wobehia nyanya ibi na ya na me ka se eyese wodi aduane be ye waduro sense wodi aduro be ye waduane enti we eye aduane ene san ye aduro enti obi wo diabetes a wo be fa we di aye na aduane na diabetes no afiri ne nipadua mu enti ebia ne na ase atatai ana se bia ontimi na wonya reactions ne bebre bibia a confirm a kire se o diabetes ne junso ne bibia e kire enti de di kan obenya nyenya na wanya dandelion dandelion no ebi wa me bodin a eno nso ebinie anti ye de dandelion no befra o de befra nyenya no wo de fra we say no a obetimi anoa na wa no mo nkakra na emom se etimi ne pa ma eno ansa obetimi abrande na wasone so usi wo so kama ya na bi no se na bibidro de na measurement ni ho measurement wo ho se o brande nyanyan ene dandelion ina obi a wo diabetes ba be no mo a se me fa ne se de good epono yeso yi me brande we sisi a ese se me nya votic to an kese ba ako dodo ye gu ho ye o me se me fa se me brande ma ne fifi coffee ko a na me di nsuo a ene ye kama asone so ama manya votic kese no ba ako se menya ne saa na wo no ma obenom disposable cup ketwa no nya tre disposable ketwa no ba ko anopa ba ko awia ba ko anwumre se otimi nom ne saa kwesi nanso se de ni nipadua na gigya bia no wanhwe ya obeto no sa wo maame no no kra wo se me yare me wu na obeto na wanhwe abeka se odada wo sa enti diabetes no nyenya ne dandelion pen ye de ye wo enye no pe ene ye de ye ebegina nipa ne condition no na be kire sa ye fa biribi nka ho o se obi wo ho a se de atwe ne munsu ama wono ankasa wagigya no obehia moja ye ntimi nka se ye kofa moja firi baabi enhaban na ankasa so ye wode ma moja so wo ho eti eno no ye betimi afa we kwa wonsi sai esan se diabetes no na aye no na wo hia moja nti na asedanka otumfo onyankopon se diabetes fo yi haban a odie nyina eboa won no esan koye se udi ne mo no yeye udi ne mo no yeye na bayi a ewo so yi eye ne moja duro edema no na haban ede fra we se so a eye ne moja duro edema no ma boost no system no e ma wonya na ho oden kedasi ye fo nsi ha but at least watch ye nyenya se wo diabetes a wo no na wo de we mo fra itime boa ye pa ebi a emre ni nti entime nka ni nyina oda mama ye contact no ho na se bibi chiro bi adwen agwafro mo me number me de ye adwuma no ye 0243 5100
0062 0243 510062. That's papa Dr. Nanena yete no nkano Ghana mantinti yede enko yankasa enua no mrane ewo ho a yede eboa yaresa no na Dr. Boamah de afemu ti yebesa to so ebrese yede afia amankwa tamafu